ye ukwada unim se dwoada ukwada ni efiada bia no yesua de sɛdeɛ kano ni sɛdeɛ kano ni no Dr. Kusi Apiamti say o man good morning say no de anka kan papa machi but Dr. Kusi Akosa no o man achi a obeje so good morning na wo de teacher nga gra media mu na de mate Boaz bibia boko ebiye me mistake na obi be so obeboa wa bankasa Boaz kura no bronya dwe bibia ayema no ti ebia na ngo obi swap on DVD abra no on famra enye ni nyina na ana na ni eso ya ye hyase no akrampese me bisa se eye kwacha de efa ye diska na ye ana se sen ye kano ye beye no na mum sanse insiesie eye no seje unim se omanfo ani di endwumadi hu akopem se madaro mamno kwato Facebook no adwenje bebre aba kura ama obi kura amayen atwe adwa konfomso bi so medawase yes spell no intrede no yetin henso ye nipa da ye ka se mfomso ye ho sa kase eno ye nsemfo abaako da no ye de wo ye wo aya ka se nya wo wo ena ase no so ya semfo afoforo ase eti mo twen adwen ko so nya de nyina ya da mase eti medawo ase eti o ma ya mo tre medase o kan medase de ase medase no enya ni papa no o tre de ya medawo ase o kan medase eti no na monso aya mo atwen adwen koso no esanse enkwada mpempempem esua de kwatwere ne ade na ya na monso mahwe na maye ma aye frenchem nyame nhyira obiara good enti se de masem bisa ne di kan no kwacha de fa ye diska na ya na se ne ka no enye kwache nkwa no wiase nyame bo no so menya sika eyo kwanchen enti wa kai ukrom baby a mato hodin asikafo amantem no wonnam na hwe kwanchen kwanchan de efe na mo ka se izikani ade so obi dan bi esi kwa nche ho fesem yese obekamfo na emo no wopa bi a je se ohwe wanim fifiri ansa na onsaka enjirase no na eye nsakraye anase nsakraye emfa hunse binum kano nsakraye no wo se openi ye pa nsakraye emfa hunse binum ka tekrema no sa ohwe a eye tekrema Nsakrai. I see. Tekrema. Papa, enye dialects. Yes. Enye nipa kuo bi om free baby. Na omo e wose ne omo kano tekrema. Nsakraye. Yen consultant se asanti twi no ye tekrema. Nsakraye. Mene wo ya adwen se o hwe bono ahwe ko ahwe achem ahwe asante enye den nsonson bi betimi abantem ne mo dialect na ne ye de because me fantini ye ka wa sacha zehu yes wa sacha na say wasesa okay national insecurity onze ye nyina pe national security oman no ho bambo papa okay ye nyina yekoda na ya dasumdwe mu ekoba se insecurity eba yese oman ho bambo musinto that is any yeje ballot boxes yeje police for dan no ne ade no insecurity wo ho eye bambo no ho sinto na se bambo no musinto oman ho bambo musinto na ye national insecurity eba sa wona mkra na yem hyehye ebre bi ba ya na am robbery man hom no so bebre national insecurity bambo no musinto so what I said okay atuate ni atuate dom sa na mensusu ne be na dentemu atuate English no we ka say strike dwuma bia se nipa bi die enkankan dom o mo ye o manwen se ye ni
saa adwuma no ɛsiane sɛ yɛyɛ saa asoɔden no ɛde agyibiribi a yɛgyidi sɛ ɛwɔ yɛn ɛyɛ atuateɛ ɛnkanka dɔm bi a wɔnyɛ wɔn adwene sɛ yɛpɛfa hodie enti sɛ wokɔ Africa baabi no mu ne ade atuate dɔm bebree wɔ hɔ yɛte atua yɛrebɛle yɛyɛ nea wompɛ sɛ yɛbɛyɛ ɛsiane sɛ yɛne waka no ebi yɛ asomdwoe so yɛaka no ɔpono ho yɛaka no fitia mu na wante aseɛ enti yɛte atua yɛtwi w'anim yɛyɛ nea ɔbo bɛfu atuateɛ ɛyɛ action no ɛna dɔm no anasɛ nnipa no a wɔmdi saa adwuma no yɛfrɛ wɔn atuate dɔm. Okay. Rebel group. Last one, Amfoy, I see anything. Amfoy, I'm going to see Amfoy. Maybe Brazilian knew. Let's say, Amfa. For when you got to a video, so say a video, Eddie Juma, Ebiano. Industrial area and as a factory if you ne sene kwa na kofa asawa mfuturo ne sene kwa na kofa asawa mfuturo ne edidi dwumana na ede nwuntoma ba ko de ekoye na amfa yesi amfa afi abedane amfa yemu ne mafora ma se me gidi se amfiri na kogo wie se ani dwumana ye de ani to se bedum anye na dwuma no anye amfa nti yɛkɔdi Christmas nyame adom Friday ɔkyena Friday yɛba fiada na yɛba nyame adom a amanfoɔ yɛtiefoɔ a wɔn ani gye dwumadie ho bibia a wɔn susu sɛ yɛde ka dwumadie ho anansɛ yɛyɛ adwumadie bɛkɔ n'anim afia ɛba no mu afia yɛkɔsi mu no yɛbɛgye saa nimdeɛ no nyinaa na afei yɛaboa na yɛatumi ɔso ɛti yɛnua pani yɛnua kuma osuafoɔ yɛsrɛ wo ne ne die yɛhyɛ wo nkura nso so fiada ɛba yi adwen bi a wɔwɔ sɛdeɛ ka ne ne ho ɛnkankan sɛ yɛkɔ afe mpinu ne aduonu num no fa berɛ yɛyɛ ne yɛbɛda wase nyame bɛhyira wo sɛdeɛ yɛka ne ne